arefo yema mu nyina kwa aba ne yemfa mu NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO isane badwemba kwa so kakuma bi na Akwasidae de twato mfinchampi mienu aduonu mienu no ye de bawie na ye koyechi na yakaka ye ho e de mfinchampi mienu ne aduonu baako no na ye de ababa besi ene ni ahwede etwaguye saa no so re mfinchampi mienu ene aduonu baako no opanyina odi kanye na woba Akwasidae kese ni twato asekra no eye agona ehene nana anoche frimpon abibiu enei nananom banyan baby ko ofra ne ntuma e won tintin ma areho nenso ebenden panyinsi totu a tetuam won nananka oye agona hene won wabo fitaa no abakwasem a efa ne ho ene tepaman hene eho no won de da bia won ye fitaa ya chene NYANSAPO kasamfonyini so se anochi obiri konfa nochi sompo besum asanteman ene namso ma opemso e boss akunwa no e de ema no enti anana anochi frimpon abibiu na nka wono ene oye agona hena ene ofra ne ntuma otintim nana demre fadie die ne amane hunu ye manana no agonafo nyina yakọ monkafra enye nyankopon no anede ma ono anso na ejiri se nyankopon ede ne ebesie ede amaye na afi yenya opia baba beto ne dwuma pa na wodi de ma asanteman ni sikedwa so na demre fadie ene amane hunu ne ba hema na wote ne nchen ande ba hema da so etiasia enye asem keto okatachi afrifa a wono nso yenimu social media oye ne dwumadie wo so no wono nso ene wabo ne kente e wo ho ma wote agona enkane agona man hene wote ne nchen no ba hema na wotewi na wotwedan de yedi ka di dada e wo agona ne asante mantem hanma na enye asem keto akra nana kafra afei yenko yenime na yenhwe ye nana esel nana kwesi esel a o yemfantefo hene wono na ohunse wayiniti a wono so wo beya wone yewura nkwantakese hene nana boachi yam abibiu ye wuse mfantefo hene nana kwesi esel wabesene afei na nkwantakese hene nana boachi yam abibiu wono so ayiniti a wono so eba asiebie edina nimunyam ebeta fijampim yenu aduonu eba kwa Akwasidae de twato kra ewo mu e ma wre mfisa sabre no na esa kakra nti wodi amom yenhwe ye otedwete sika akonwa eso yewra nana oseibosu da sebre no mampon hene no wona ababa beto nana ya asantoa ejoso man hema aba beto no no ejoso man hene yewra afrani okese na oba ya wodo ebeto no mu kama ema no koye opanyina yadu no so ana se wo hena yadu se eye kontanse man ehena eno fonkra barema amankwa yiwan otoso mienu ono na chese yadu na kache ti wono na ebraso a wono so eba na waba bagina konwa na chese eneye Akwasidae de twato finchampi mienu ene aduonu ba kono no eno ene egusue ese so odra enya sam keto akra we no na yese eyamia mempesua so bosomche abato empesua so a odonyamfo wo sai yaw adutwim a wo ye nwomesua eso afo ono ankasa ne mpesua so ne man hene a wono ewo kontase wono na wono nso etutu a wo tata wo beya na yese enya asem keto ewo manhyia ahemboboa anokra abusua yeguso a ye kaka ye ho asabre se wo hwa nana otio srebo enono wono na wono nso eyiditi a wono nso aba manyofo a wono mo ete high table wono nso eba na afiyi wabema wono mu nyina akwaba ewo ehodom a ewo sahwede abusua no mu ehodom royal family ade abusua no mu ewo na da sebre no wo sai bonsu ho na ofri dwaben ehene enono na no otio srebo dwaben hene na wono nso afro pulpit no so a wono nso ochia kama ewo hodom a enye asempeto ma refi se abedeku a wono moboa ema asundwe ene ade eba omemu no na nanmata nkonwa wono ma abedeku wo man Ghanaian Twi chief council no wono na woye dwumtani a wote proti ede ema sede wasi esisi ni krom a ye friend se dwaben ema na ya akono amen munyam hye aka sikadwa kofi ene opemso Otumfuo Osei Tutu obi akowa na nani agye no eno na ye papa no masofo ano mo pulpit no so ba ya obechia wo mo kama wo this is and council chairman of Asante
Ayofo nana apeu abibiu sanwansa Hemanhene na ono so de nanim nyam bete kira mo mehwe anwonwade a oyiye e wa hazi for said ye card to them ye kaka ye ho asanse kwasiada ebeyi ene Akwasidae kesi twato champion no ene aduonu mienu samre de so resantna ato ten na ebeyi dia na ye se enye obi ene wose osew se ne ni nice okrewi ene obrawe nwoma so woti sikadwa kofi so wono ena wayi ti a wo beyi osimpiti mprimprimu wono ena ne huhu etese aboa Korea Brisiamwa otu a nsem mujagum opiese na oba edom di twi age trada ne etire ado epre agese enye asempetro na ndwom krofo wo mode esa nyo se na hwan na ebeye eti ado breyi eye Osei Tutu won na ebeyi na afia ko bi se wampem ne ba ena wayi ti a wo beyi wono ena sabri yaso na apakem kama enne se de na ye hu no 2021 wo hene fa no yiye papa ana enye asempetro a wode ebeboaye yedi kaka chem se wo hene piese na oba ade na ayese ntakra na won mo so no ahene nananom ye friend se kokko sese ya chemu mu ade ya chemu NYANSAPO kasa mfanyini so a abo ne hu ewo nwurem pa ena yede ne ntakra ye no wo mo wo so no ewo ehonom no won oba ko bi so ayese papa ba bi mfimfi ye friend se echem ena na kane Asante tisi na won mo kokko a eno no wo mo de agi won mo anim di kura a sabia kronto eden se odipa bonifuo bi a won wo mo ko betimi edifiti wo manase ode Asante etibe ka fomo eno so ne echem za ne mai openso pie bia edi nanim a eba samrei wono ena wadu dwabo nase a obeboaye na fin champion mienu aduonu ba ko no edwabo no eye kama ewo ho no opem so eno no sede Asante ene wonom nyum ba kwa ye no mto wo mo se obi nya asa bia enko beye sede osima ahini eye fe na opagya no kokuru na oma ahini ya akono ntie no ama edom enisa de osontakrache nanso sabia kusabia kronto aboa bi se osene opem so Otumfuo Osei Tutu abebiu ne ene nasi okrowie ne obrawe nwoma so no tisikadwa kofi so a ewiase ebi ni baabia na sebe osene no ene entakrehunu barema ene mfi champion mienu ene aduonu eba akono wode nanu nyam eba ebeta akiri ohino no na yesa sambe die na pempen so na wabomu a wadu dwabo na se a na woko na wakwa akwatena se yeguso NYANSAPO nko a na abenya saade weyi
kaka ye ho a finchampim ye no ne aduonu baako Akwasidae awodo a ye hyeye e ma remfisa saatemu no na COVID-19 no ewo mu a na enhyeda enkofom saa nenso saa brede na nyame adaroma niema ekofom a e ma akwan ma edwabo ampanyi di betu dwa se ye betimi aye ne nkakra abra ye di COVID-19 ene ehon hyehyeye no so ye hyehye nose mask nti so hwa nananom ewa ha nyina ne dom ewa ne nyina bia akra ne ho a wo bo ne ho banye ewo COVID-19 enu nti no fane bi wo honom a ye ntimi anhye ni nyina Akwasidae no nyese ya anhye se bia ya anye o yemum ya boni dwa yemum nananom de sabe wo tena hifie konkunyadem kwa ya amamre ne amanye se ne se efata ne dwa ena ya mo tinu nkyese nananom anya Akwasidae wo mo ye ya mo dwa amana ama abonten opem so ena wate esi efom efri na pakem kokwasasa no bi no won se eye ahosuo ni bebre yehu abibre yehu ebinom ayese antotoye yehu ebinom eye akwa yese tuntum ena yehu binom so a eye akoyese kojan a efrafrasa eno ena yede entakra hene ene yehu se woso ne ntakrache a odi opem so enchen se de mekan no won se opem so na wabo nose mask kama afan ho a enye asempetwa satem no ese covid na nyi na dwen se obejai ewiase nyina yeso satem de na aba fomo a ne amakwan a etimi ebu edwa enunti ena opemso enya akwan na oye ewe no kese ema edom di twi eje trada ema remvise satem ye no na enipa na sensentwofo ebinumu efri BBC Aljazeera nom ene France 24 nom ne ni omo aka nyina eba Asantehene hanom a wonom so ebe wo manu nyam beta akire ebe kurikire bi a wonom ede ekotwa mentimfi ema ye nuanom mo amana no nsi ye bi opemso wanya ababa betena sedada afei ena edinti edom abrempon ahemfo amanhene ene amanyofo a wonom so ba ye no na isa afei die ekwan bebem mo maba na wono aba bechia ne kama yama ade tochi o na waje se ade ento yi entia ye chia ewo Akwasidae asibia no ntifatu ti hu nua mema ade tochi o na onso waje so ade ento yi sabe sa wo hwa eye Achempemhene nana edusi epoku ono ena wo beye wono so afe na waba beduru anum na amamre ne amane se ne sefata no e wo se wo kon wo de ani die sefata e de koma wono ankasa neja okon wo kwotia no ansa na Achempemhene wono so akọ na afe wakwa akotena babia yede amana e wo se wono so ekotena de se samohwade a nkakra yede ne beye Achempemhene ohene ba edusi poku ena wo beye yade ka yede akere mo se NYANSAPO ose yesane ne badwemba eye adesua ena yesu enti yesamo ani die mu no samfom so bi ba nananom a mo hwe na mo de acha ye Achempemhene ena ebeye sade amamre ne amane etie no wode ani die ene ebu asefata ebekọ na wode akwa wono ankasa neja na ansana wochia no wi a wono so kọ na babia wo so kokota no wakọ na wakọ akota eti wohene ba Achempemhene edusi boku wona wayini ti a menemo enkasa yi wo bayi oba kakra na tese wagina na amamre ne amane sefata no yade agukwam ansana Achempemhene wohene ba edusi boku wato ana kwantuo so samre de wode nani ache mu a opemso ni ote okrawie ene obrawe nwoma so na wote sikadwa kofi so a woye neja no wokọ na wode ani die ni ebu esefata ede akwa no ansana wono so akonechi na wakọ akotena se NYANSAPO wosane ne badwemba ye bekoso bia no ye de bema mo monkoso na monche ene de ya amamre ene amane Akwasidae ya de kase a echa to kra no ene wonsam ene de ebremo no adeshe said yedi atumani mu no oyene ba edusi poku Achempemhene oguso a
said ya kokuma bi na wodu ba bia na jatie na afei wode entre sonkom e dia kwa akoma na ansa na wakọ na wono so akwa akọpẹ atena. Ayefo na chese eno no afei ena ahwe santene ya eno so ato tentententen a ebe ya amamere ene amane kwaso no yebeka na preko pese yafunu a ewo Osei Tutu a wotoso mienu Asantehene afei ena yafunu so eba mekire Asantehene ma nana kradu a oyi adom otoso miensa wono ena wo beyi na wohwe emayo a ato santena wo mudi anim ekurukura de bia ayesepuma yefre wono se mojoafo sabie ko to Asantehene ma pie bia wono so ena wono edi animu na wono kurukura ade edi animu esen na wono de hwe se ne beye beje ntatan kakra na yede no aba e wono sa me minimo kase Asantehene ma nana kunadu yadom wote ne sekum a chese enye asempetwa ene wohima nso afa no yi papa yofitabra ba mansan na enma no tituru Asantemai wono wote wo waye no kwantimpo mu nsamso a wohia mansan nyina nsina wosre abrefo obatampa enubatampa afei ena wono nso wayi nitia woba wo ahemfo wo abrempon ai wono ena yi nitia wo bayi echem ni bi ena edi ne nchen e wo hono no ade na wono maye a eno nso ayese papa esu
a won mo ede awa on ho no saa ene no nso etie be kan se papa kese a won mo eye na afeye wo mo de gi ohima abamba ewo eho no mo abra wo ku dwabo bia ase anase opi eno nso eno no e ma remfi se wo ko ohima na so ya ye wo ohene ba ko pe mansahene wono nko a ene bare ma owo akwanya otimi ewura ohima na kwadu ya domoto so miensa na hemfi ho ne de mo kra wono nko a ene ohima anase ohene a oye obema owo saa akwanya no e wa asante mantem hanma otimi eko eho no mo enti eno nso nchemu kakra e wo no ohima so de nanim nyam e beta fi champion mienu aduonu baako Akwasidae na etwato no e ma ne ye fe kama ye hwe animu se nyame ya adom Akwasidae de ene ampaya ebidwa NYANSAPO ye di ka ahyembo se nyame ya adom a de ebefra to bia once na fa no kokora ba asie bia ye behwe na ya hwe na fade no na ye di atom anim ye ka kyeremo se ye wo surprise anwade bi de mamu nyame ya adom Akwasidae nti de koso a na fa wani di echi afi na madwafo no won mu ato santena won chia openso kama koto kama no abudu mu ase na wachia na odekwa ejidi se enche ne maami ankasa ebeba na ono nso aba bechia no wei eye okomfo a sebie kroto santin me pibia ono nso woka no ho a di dom no mu a wo mo de ne eba won yi nkonya wo me hwe kakra ayefo na chese eno no Asantehene nana okura edu na oyi adom yedi ka kire mudin ase dada ewo NYANSAPO ti wo pa akona ko akore afen wa ba betena se hu se moduafo no so atena se asam wo no nan ewo nanim ewo ho no afen ena da sebre otuo srebo yabe manhene ono so aba ase anasa wa bebi dwumadi na se a wo de enu nyam ekono wo kwa akotia okunso wo ho Sampai afi eno no emao ewre emfise otiesebo oyepanyimpa Council of State empanyimfo a wonu Otumfuo to na empanyimfo no wona yedwumtani ewo Ghana ha no nyina
dwaben ena ono ewo afei ena woko na wako akochia opemso ewo honoma enye Asante 2021 vision champion ne aduonu ba ko de no kwasem nie Akwasidae twato ne yakon eza wusi aje e bo mi kan na me wa ama ko prepare to so ana ko se ka prepare so e tu ke tatie ama me ma fro ko do na da fa se ta prepare no bra Asas Bank no ako ja ni se tu e champagne peso e je nti ni pe ni bi wo sikanja wo nti ni pe bi wo Chabushi arafo na chese eno no otuo srebo eno no ena oguso a ono opumso edi enchia hono no kwasem ni wono mo nsa so kra na ye me fe no kono keke sika kokko edi edwira wono mo nsa so fe chese enye asante wade asante ewade yi sika dwa kofi no ni be kasa no replica ne seso ene aya eda opumso esi akuna so na eda ne nchen pepepe no sa na ti wei enye sikedwa kofi ne mum ne replica ne saso ena yaye wo no e ma re fi sikedwa kofi de pancho yemfempi sa e ma ne yi enti eno no e wo ho no to sebo eno no ni di nkita ti eda so aye kaka ye ho ewo fi champion mienu na aduonu ba ko Akwasidae ekoso ititi Akwasidae kase ni nananom ba ye wonom be ye wonom afade a wonom be ta akire efa wonom ho sika tese fufu e ma ne ye fe ya kono ni ye wuru ho aboabo ye ho a na e dia ba be wura nyame ya adom a Kwasiada ebeyi bronya bosome ida etoso aduonu enum ewo Manhyia simpie so hono ampaya ebedwa aya tutumrika na pani na so bra na behwe bi sa o ma bi da ye to nsa ne dia afro se munyina momra na muhwe bi kuma ni kutwa wisi a ohunu mienu santemo mo a muntimi ma no so ma mo nham ho sanse de be koso a bia no obehu original na nkasa ne papa no eni nchiremu ankrofo a won mo ye ne emfa mo tutumrika pre wo mo no nya abotre tena se chire ni nyinamu na ediam afei ena amanyofo a eba ye no enso mehu se won mato sante mehu samira baumianom yehu eye chema wuntumi mu mehu asante mantem so afo Simon Semensa mehu eye kumasi kupon bejoku ipanyini eye rasampan wo mu nyina ato sante na won mo ba na afei wo ma beche operation Asantehene ati ne benkum so de madaroma mo amudi ati yera benkum so ya mamre kwa so no achiai obema principal na sahne AGP Ghana GW950-17. What's the price of the ball? Ghana and Ukraine. Kupake or House of Cheese or no? Baby, our price is for no. You have been out to the Cabo Modia Nagokano.
Atnasia. Now have now I'm going to go to the Bimbo, so what you are, you are. Together with the Vice President of the Republic, Alhaji Dr. Muhammadu Bawumia, and the wife, Mrs. Samira Bawumia, the Chief of Staff and the Presidency, Honorable Akwasidae Osei Tutu, the Minister of National Security, Honorable Kandaka Press, Honorable Akwasidae Osei Tutu. I'd like to welcome you all to Manhyia Palace. I also welcome the UK High Commissioner to Ghana, Her Excellency Harriet Thompson. Her Excellency Harriet Thompson, the UK. Hello. The Honorable Mayor of KMA, Honorable Sampai. Come here, you will so good as you ever possible. What's what I'm doing there? So we do and say, no, we don't consider, so we decline. So we are considering trying to feel to know. Well, but you are not the host, you are not the home pipe. Or by so we are going to go and snap, Penton Sia, whiskey, Penton, Brandy, Penton, Asia, Wadam, they know the deal, so we are considering no. And we will not more finish up. So don't say no. I did for 2 for dancing, or that's it. Your Majesty, the more Aquaba, how do we prove? Control General, I am the best of any power, but also to have a tail group. And a BNI, Sunday region. All right, Your Majesty, we welcome the President. MPP. I want to pull other people. They be almost saying to the project. Millennium Excellence Foundation, Ambassador Ashim Morton, we thank you and you are welcome. Ambassador. Say, Punahine and Nafadia Nono, Nabote no. Sikakoko na edoso ewo mu no enti sawra bia me jane ne awote awuhwe ya wono agina me nsa nifa so na ayinso agina me nsa ebokum so aje se enye asem keto akra ayinfu banu na wo mate asi dwoma ye yi wono mo twene na wono mu di asa ewo ehono ma eno so enye asem keto akra nyansapo yeguso ye kwaso ha nyina no ye bema mahu ayinfu no edi asasa aya na akonopa eko neba enye ofe yade ka chew sanana no musia se ya won masa wombesa nyina no so no ekasa nchiremu ewo honomo ede emamo enu ntie no so no ye bekoso na ya chechemu ni nyina mu ayema moni emfra ewo ho tie nkoso eko neba abrankase nyamye ni hene ena kuna hene ena won mate asi dwoma won mu di asa ho yi akono papa adese enye ade a eda form sabra ewo ho eno no nananom edi asa ya tira amamre ene amane ewo mensia ene ampaye bedwa pruwa eni aniwa ewo ahimfia anom anase simpie so hanom a abra apemso ebetena se na Akwasidae die twato finshampi nu ane aduonu ba ko no yede akwa koguo no sa pepepe ena etie kuna ni ane abrekesi nyambe ni hene wonum ena wonu so a womudi ahi Arefo na chese nyansapo eso eno nyansapo
no waje so am say yesane no madwembam nyansapo wode ye ne a wode asem aha ena akakaye a yede ekakaye ho na yede boaboa ye ho na yede akwakuru mu nyame yadoma bro nyabo so me de toso aduonum Akwasidae kase atwato emfinhyia mpemienu ene aduonum de etoso makoma ahanu ene enso a Opemso Otumfuo Osei Tutu obetena ase fi afe apem ahankono eduokono enkono 1999 edibesi 2022 ni mfinhyia aduonum yensa no yede ebremo no ye kakaye a yede musie na afi ya so no ya ne keje nyame yadom a kwasiada yanu ebisia midi ene abusia pani osu etumi mamunyina mo ene hwa oje ahenewa